You are in love with someone. The truth is you are mine and I am yours. Bedianko, eyawa. Bedianko, eyawonkwa. Me ajewa bosu. Uni baby arako. Si domina mindo ubia. Love me. Because I Listen to you. Meet you. Meet you. Asma me no kuma me no bi di misrawo. Aso ne tie me. We nye se bia anobaba ye ne ayi bia. Etiene se wa wadamfo. Akosia. Ifise me kofa ni ma misika. Ona me nkasa. O friend kwa na wonfiu. Ti misrawo. Ona wadamfo no. So kan na be kasa ma me. Me. Me do jina. O sabe to fon. Ya uje me ni udi nkomo se me. Na wade awie ye. Ben mat so. Kro no ye nim so obo na bonten. Afidi o so akro no na wasifie na ode. Kono na mu nsa na adwuma. Adwuma bai. Kono adwuma pa na yenchewa na nye mianum pia me honka. Yenchewa ya adwuma na yenchewa. Enti na adwuma ma wi. Se no anwa. Se ni osi afa kono no personal pa. Honhom na ye me. Ene we nya da age frem se me mpa ko se. Honhom na me se. Ka kira ko se. Honhom na ye ha me nti. So fa me kompa e bo na ye ntutu mfiri me so. Why? So fa me kompa e bo na ntutu mfiri me so misirawo. Bisina, yo die. Misirawo. Onu sa fa won kompa e bo. Se honhom. Ene wa fa won kompa e bo wate. Ni beda yi. Na me san kra be mintimi nkoba ko hia mane. Ene wa sa nya da age akase yunu asa so awo so de won kompa e. Enye wadamfo no no. Hamme. Adama suma sa ko bokolo no. Hwe yi no am frame akase mi wanche mi. Ote. Enkomo bi se ni mi ndi bi. Wa ba na akase. Isi na ntia dia. Aya na we hu te se de woni mi okrom ha ye. Na ntia dia. Woni mi se nkwa asem we mi suso so. Entokwa de beba. Anya de mep ha ntokwa de beba. Entokwa de ma ahamtu ma fo de me no be ya no baba ye. Entokwa na beba no. Anya ntokwa bi se ntokwa bi se na ba ye han ho so be. Ha me. Comfort so me nko me san ko pa choma. We ya so no okwa jami. We ya no okwa jami. Obi anka pa nipa na choma me no okwa jami. Ko ate emenya me de bra na mantime won ho na mfiri me so. Na me wiya wa na be hu. so don't know asa. Ba be wiya an wachi. Na be cho ba ha wie ayi de nya yo. Ai na wo jeja wo sa. Abaya te se wa wo hunam si so ho so hwe wo to no wo nantu esisi fom. Wo jeja wo fofofo fi ha sa de na wo yesa. Kwa ba so na mi jeja ma. Asa wonim ne America. Na nti be me ya woni ni ti a ene wo bisa na ade a osimini bi no ne wo ko o kena se no ne ade na wo mfiri ni nchen ko. Sa. Na be ma wo mo ska kura nkoto atare just 1,000 cedi ho kwana mo ba atwede wa abonte just 1,000. Anya se wo ma obe 20,000 ana se 30,000 bi ana se you be de miwia me betina afie ha no. Why you good to me? Better if you wouldn't me a bonnet kama, wouldn't me do come, wouldn't a casa kama, media foot upon a media too. A bayanka free bayman in China. A bayanka free in China. Who can now what's now a bush and 4 cra or fewa over frail. Na de bia bata no say na open a numero benya, open a yo benya, and opacro benya. E ba sa kwa na wo ho do afiri nim. Wo san no aduane kwa san mani di e peso. Niwia. Mara kwa. Za. Enye sisa na mepeno. Ana se enye se ye mefese me ne be mate. Obusa no ska osimini bi do be bisa ni bia osimini bi. Wotimi ne ntina se ni nkomo seconds. Woni ni hyede mu a o start se o de nkomo bana no opi. Weye be ma nya asam ne yenka enka ne su emu aso ne wo. Enya asam ne yenka enka ne so nam ene wo. Na we di ntokwa tata wa na wo su gina ho ana na bodwene na ye ofa na ne de na ye ofa kwai mini baby akọ mini baby isin kame nko mo baby kwose kame wo maami bia na mo papa bia me mama bag so am de ko ne nchen a kame ko tata na me twia me mama bag so he na me ko enti wonni namfofo betima ko di week na say 2 weeks bi kra wo mo nchen pa ko namfofo ni bu ni wo mo nkasa na ko tena wo mo nchen wodi be 2 days 3 days every week you come be say no start e feel because onu na be sine niema onu na be ye aduane edura na dwo nso a onu abese adakom enti kan kra won feel
basa wo ba wo kan ya na wo yito wo bie wo mie wa no kra na sika na basa bam na say me sa na me de yeku ko sa na me de no wantwia wuni edura nwure nyina dadan ba ko so wantwia wuni hye enti no hwe me sa no oba hu bia iso tua anwumre onya ye ya na ma yesi be so wa waya to me sem se panyan wono wo da sole no na one me da sori nti mu tete mame wo da tan wo na wo bodue wo de di ago so ka so ya shawani o ahyawo no onya ahyawo be pedi woni be ma ne da sole no gisi wo tua ansa na wadi ye na won so de oye kolo papa woni bi sa na cyber system nim wo jeja wo ho de nti ma ne fa wo free me ne nete onya de eni ntia nti na wo ho afun no nti ko free ni China ko me o kan de no crazy tell na fo no bia me ko no me ko na wa amanso wa me pa ma che wa me nwa boa na me boa wo nkwa wo de kwotena wa de ho se no ana wo pe ne enti sei na wo pe nka se ena pe emum no kan de no kre but me dwen ho se na fo me ko di sa 2 weeks 3 weeks no na se twan so me pa ma che wa na esa na mia obeba ada wonji wo hu ni ana wotuwe wunji wo hu ni sa wo yoba wunji wo hu ni sa obenya be nti sa wa makra na wunya be ma foforo wa bontia wo be enye sa me se wo me wo ye gi na me pe because wo ye obe ma bia di me hia wa bontia sa wo achi me ho achi me na ekom dem ya wetima to adwena to nsu ama me what ya say ti na me bo wa ma wa ye wo hu yie no o mwa ye wo hu yie do kan de do kan sa mate o se me tu sa na mo ne se ni be bi kura na mesre de meti akwa be 1 week na actually because the one me ye ofo na etan me se o hyede ma na ohu se me wura ho a won se me de nkomo bebe ho o be da kra na no asole wanya na wo be kom na wo sika ne bi nso gu ho motena begin na sa na eti asemo no tena medwen ho amentias ahyase no mesigi se etwan pie eba se gise we hu ade efe no ato abre me wotimi ba me ebe kwa na me mpe enso ato abre me o se me hu ni e me fe na mata enso enei first one of us can see me da ho no yi die me penso enei bitimi tu dem mo no me se ka me hu 10 pesos call dem mo me hu e na wasesa na wote hu e mari bi so de afuo so kan sa mate so wotie na wote hu sa wote hu ana ne se nka bia obesesa na adwene adwensesa beba onsesa wanche ni nyansa dia wonsesa bi so wotie ni nyansa sa na wasesa mate ne mema wa ba wo de che no fuo nya na no padi anwumre di awie di Ale. Ade okore. Afode wana. Ele na so yemu. Ba 3 days ni ase owa na. Mensunu mu ewo me sa ba ehwa na ehwa na. Start be 3 days ni. Asa isi a mi pie asa no ya ye ni. Wa take Na me ka se bia. Nsonsunu. Me num sunsuno die. Ana say onu nti ebego na nsonsunu na nyini. Tina me yefunu ai kapu. Ti personsunu no. So was kawo. Kwa Mr. Ihonum na nke pebie. Sa. Ebe yan nsonsunu. Mate. Cause all the one metra e de nsonsunu you nkompre no yefunu da. Ekoi. Ani mu aba ba boys no ya o motana no. Boy bia me. Wona phone. Me kona me no ma. Serious ah. Open so ko washroom ko he. Open so ko washroom bi nso na dewa. Ana wiyem na yo ya keke. Wo me. O de kwa wo ba no ato vomit ni bi aba be no. Kwa ba isi a why. Sansa mbe kwen. Me so ma re fin sunsunuro no. Yo. Shego. Me di say ya. So ha me. Me so me pretend say me no waka bu. Na me de ngakran na me tete nsu mu niema. Ma wo poison kakran ka se wa koma no toye ma.
na mapɛ baabi asi o so so hu nyansa na ɔbaa so wɔ no wo ntire bi na se kyenkyena na mbɛte na sɛ me niema me nso bɛfa me ho adwe Once I was alone, I wasn't registered, no information. Actually, I'm a senior down for a friend here. Oh, there's a job until there were no common light. No, madam light na ma be gyina asa so ko shema o mada. I said, me commercial one, I mean. I don't go in. Because sure ko ya ade kakra bi. Nanti wanti me am friend me say bia be me na me ko ha na me ko. Me Oh, yeah, no, so nemba. Se na washing. Tina me si me kwa basisi am kwa manche. Nse me do madam light. Okay, me ana me show no wedding komo bi. Ada nyi mi no ye da sorry. Tia. Bibi ko so akojo mini mana. Ede na e ko so awuni. Tore me fa de nsi oni e ko so ofia bia wuni. Good. So nim say o baby adam akomaso. Me fa me ni ho agro. Obi obagije obi ana sin pa ko pa be me kojo mi ntokwa. Oba. Me hu skebi wo back. 3,000. And on that, me di can 500, it be at 400, 1,000, 1,000, 2,005. I don't know, but me who say, kako akwa, but we dey same pusem because man kasa between which and kono e be na ye himeji pone. Oh, me ba show si kaira with them. Oh no. Oh, okay. Now baba gi muso ko pede home. Ye do e ho enye chinye. Anye bia no, me hu fuforo. Me di odo asem chuma me ya we say me do wa ope baba tramche na ya ho number ko. So there's nothing like oba ne be ma. You say ya ho number ko. They say me hu bibi oba gi ma. I should ask you. I don't think say bone. Ko pede wo bag. Me na me bisa simple question ko pede wo bag. Oba bag de ko pede wo me do. Okay, na me hu me charger no. Nti me say me hwe wo de no. Nti me hu na me say me hwe bag am ko scan ho. He. O hwe charger e wo me bag. Hey. Well, scano wouldn't send me a bushia for. Inti mabusu ni bi na de Sunday me. O se me mfanto me ho. Se mabetena be ma so idi. A menye hwen me mfanto me ho na me ni nkakra. Inti enya ne bone kwan so. Yeah. The first me door doesn't make me stupid. Okay. Your door. Me yima kuma me ni ma de nyina se woni oba me pese me no bobra. Nti se wo ye me bone na nya kura me de me se ho. Because odo ase be kan ni onim. Oba, me ni onim perfect say. Me no busheni be ma uska. E mo that huge some of man. As you say be okay say wo de ye adwuma bi ni bi opportunities karama. Me do. E bi akojo e bi ase ma me hu. Se ne bi atachi bi na asem bi pa metima ga so. Ani o ka kire me na nkoye masam foforo. Ya wo ya no hu ya ye me hu. Me hu ye hu. Ada wo ya jealous of me ana. For what? Na de nta wo ga won nete. Wonye sika na no so e ha wo. Enye se ha me. Manko wia, manko bokro no, ma mefa wade. Obi nso mpa ifie ha se na ade ayira. Me na mabusu ani ache mi sika na me di sika na hye me ho. E na wo so kwa akokọ hwehwe ne wahu. Na ne so no hu ha wo necessary. Point of correction. I can never be jealous of you because you're bad. Me pay too, but see me be scan free. E be abusu na de ma me all this while only nkomo bi nchem say be abusu ni bi wo baby ana say all send no say kakese. Ne wo ye won so obi gina bonten ana so obi hyede mo not so be ka so ye krasini. Tia. Me na ona me kasa sa. What no. How can you tell me so big jam? Some me get na me hu bibi na me busa no. You ba kon ba jin say me kojo me krasi. No beka so oba bag. Oba bag say. Red dey wom. Sika ni so ehye manko wia manko bokro no. Obisa me se mabusuani na so bia ma. So is it an offense for me to ask you baby wonya scan? Some catch your still na wo doubt me. Still na asa wo for so atoto momoni bia hyemanu. Enso nya sa na tie. Oba pa ye. Ye do ehun ani achidie. Usubusuani di ma mate ba me so. That kind of words if you number and cause if you are a tell them so
menenye de twato pese wonu beka sasim not even a dem mpo na bedu abonte Matimi, you're very sorry. So we will be or this can ma'am. Menam for no more breaching back on a send the ma'am. so on say one no mean one obusi na dem ma two madam for dem so which is which Menam for no more breaching back on a Sunday. I'm in love with you. You are in love with Surprise me, pal. Yes, sitting here cannot. Don't judge by the cover, but it's book. Hey, na be dem say the woman your papa na nya papa one match I trim himself. Just you could gina hona cast 2 plots we no. Na me choose 1 plot we no. Just say I was surprised. 20 na wani aje sa no Any meninje. maka to say ma dodo be say na ne ma chuo na motor land ma wo mo. hwe unhia bi ntia No muni ma ne so aduane be na abedie. No asend 200 bi just say we need a relationship. amen This is not relationship. Me pebema said do bobu sam say. Me ma wo capital say. Me person will start baby. Make money. Just watch me kwan ye fa so pesika. Enye be ma say bi ana me koto atade commodel petty things. There be say me cause we shia be ma. amane ha Enye be ma ne be mu. Enye danta. Danta ne nya de bibi ye dey. A bottle. cash What should I say? Empire or member difference? Yeah, remember the difference ho so unhia bi dia e na wo se mema ni ho na se we ya me ye we ye nketua mu aye nkete kura That's surprising. ene me dia ni mu ba na susu e ye se kutu Land na kwasem e ye medium. oba pa me metimi de mensa sei me sesi me bo aka cho say ye wo dia e me ntwantro You cry bla na tell o hene no say. Mama, what she be my passion mu ye. Na me se nana, me so ni mu ye pa che say. Na mensusu. ya na empe bebre na ma na omu hia be ma pa omu bo so mo ni na mantwa na mo ye niam bi ense ne mfata What surprised me? You have surprised me. Definitely. Hey. Put joke aside. You are surprising me. bo fo so de ope Hey. That's me view school. easy Ma nko bi dia na nka ka sisi. na wan ko bi Ma kura ko bi nko ama me din wo register mo nko ade you can't do me. akwa Ah, won't me ka sema nko school. wawie Ewie ma ko bi bia bi. KG mi ko bi. Class 1 mi ko bi. Class 2 mi gina ho bi. okay Me ko ye BJHS. SS na ma nwura ho bo no kra no me ko ye ko twa mi din ko gi admission. Adechi na master ne yale ye na me ma me yes sa ade me mlefi. okay Ntina. Esro. Nana. oba pa asa de we gina fi Say. Enyema wo yama me nyina no. Enye na ada bi keke. aw waka asem we kura ma mesi afem na sebe be ma wo no wada awura mahu de wo mu nyina atua na sebe emema sebe wono na ye na sebe ye bibi ma wase mentense a metoma me kuruwa be Meji. me matwa sa ne me no Minimbra bia. matwa ho Oye nema bebre ma ga bi. Wi ase pant ko tobre no ko beji. sabe ma we Anna eya When na you enye me bebi nso fault. form on to me form ta me ma no sabe Minimbra to bi me nso no so fa wo ba bi fra abusia mu. Ofa ga no oda mattress so wo fom. untare na kura Ani go. Ni yodo papa menyi. Ofa ga ni fra abusia mu no oda mattress sister. Bla ye dwene ge ye ho se mama dan ma ewi ase na ge ye ni mema dida say basta just say o ja no so eno anu no ja na ho se ya na be ka sa me nku me ho na me fa me sika mo do me do wo kofu nku na wate ate me ma so wo bo me ekwenche de me se ma so wo bo adnama de kase wa ya ma me se wo me firi wachi da na beba bie ni ho no even obetimi aka se baki nya wo ya ma me no enti no emane ha hwe me plani ne ma bebri wo ma adwene mu ti se me pese me bo dwetire a be ma bia mo ba bi da me trip bia o ye mi hia no se be ma si wa ma me dwetire sika kese bia me de start na me go bibi eno ni ade am pese me ade ade am challenge so
Mana nsu. Na kyerɛ sɛ wɔwɔ mpena wɔ m'akyi. Na ɔdaabi. Nipa nim asɛm ka. Sɛ kurɔmfoɔ wiadeɛ na wankye ne hɔ a na woma ne kɔ na woka kyerɛ ne sɛ da no mehu sɛ wofa se ɔbɛgye w'akyi no. Ma menkɔ na daabi. Bɛrima na ɛwɔ sɛ mene ne mmienu yɛ dɛn ɛtena ase. Na mema ne ho nie wɔ mu. Cause me kɔ no makɔ akɔyɛ didi ɛde animguaseɛ bɛba. Ɛkyena bi deɛ ɔtee yɛ ante deɛ ɔhunu yɛn nso wanhunu ase kyerɛ. Afei na nenam. Hɔhoɔ na ɔbaa kurom ha bɛware yɛ ne sei no ɔne aberanteɛ bi ko ha. Mɛkɔ bɛrima no hɔ. Na mene no akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Na so ɔyɛ badwemba na ɔda de ne tiri to sumyɛ so a. Obehu sɛ so wɔpɛ nkwatenten a ɔpanyin kyɛ a ɛnyɛ obi yere. Ɛnyɛ ɔbaa mate sika yɛ dɛ ɛde aware no. Na sɛ ɔse wɔntie na meka biara na ɔse tintin triti. Wafam ama na ayɛ ne da. Medeɛ na meka ne nyɛ adwuma a. Sa kyekyedeɛ ɔpɛnimo gya dodo ahu a. Yɛde nsuo ne frɛ mu ma no. Sɛ ɔdɔ no asaka. Pɛn mu ka kyerɛ me sɛ ɔdɔ no asa. Adɛn na woyɛ me sa. Mr. Yemfa agranto nkyɛn. Ti kra me. Yemfa agranto nkyɛn. Ɛdeɛ paa na wo ne kunu etwa no. Komo bɛn na mudia de bia walefoɔ mo de nsɛm de no obi atom nka. Adɛn mo ho kra. Na yɛtwa no kwada mansusu da bɛma ni onyamfo se. A wɔyɛ saa de no. Ankyele buo. Enti na mpɛsɛ me wale no. Kofa bɛma bia ayi jenjenje ne fukapo na no sepo ah betete mi mami so hwe na sa wo mmoa wa kɔ sisane makona wale de wotena wo kyɛn a na wada ne bancha haban yo sɛ wo na me ane sɛ wo fom ti mesrew sɛ wo mmoa wa kɔ edi ntina ya moko de kyekye me na me hwɛ wodi fo ana wodi bema asa me akɔ me ba bɛhyɛ hɔ an ma bɛhyɛ Entia na ahyɛ dɛ mo yɛkwan na hyɛ na eti wumpie kora mepata ɛkyena kɔna kra me na ma na ma so me eye contact pacho me pɛ me ho asɛm ɛna me konkonse nyina akyi ni medwene me ho baabi antɔkɔ wɔ me nkɔ hɔ de wontimi nya me hwɛ na me no de afe so Ojo afika de afono me na ma Ise ma fere kra aha na anamo ana de na kunu na nsɛdie ana watu aha na anamo na no kunu na nsɛdie is ma fere oba fele oba na oto ne kra do sɛ ni na atale ada me se wo mmoa wakɔ ɛde wo de reason be nti na moko